agorɔ to tɔkwa no nie ɔbrɛfoɔ hwɛ mu yi na wopɛ mɛsɛ agorɔ no nie tɔkwa no nie ɔbrɛfoɔ ba mɛsɛ hwɛ mu na yi ni ɔpɛ a mameka na mɛkyerɛ wo sɛ wobɛka me a waka wɔ gya ɛma sɛ kurɔfoɔ bi abɔ kyenku ɛwɔ me ho ɛnyɛ m'asɛm mameka na mɛkyerɛ wo ɛmmɔborɔ wɔ hɔ yi dak sɛ wɔnkɔkɔpɛ wo adi a ɔmo ntimi mo da mameka na mɛkyerɛ wo ɛma ne nyɛ wo nwa na ɛbɛyɛ wo te saa yaw abɔfra to wo ase sua na te asa na wɔsua mmirika to wo nane nyangye fam ɛpɛprɛ wo ho wo sinya nyiri ya mpere kase ɛsɛ ma yɛ den mameka na mɛkyerɛ wo sɛ wankasa wo senyɛ nanso wopere dompa a wobɛweɛ mameka na mɛkyerɛ wo sɛ ɛnyɛ lɔɔre kwan so ne yɛpere nkonturo kwatere kwase wobɛma wo ntoma a ayɛ tiiridi ansa woni valanda wɔsɛ wobɛyɛ nadoe ɔbrɛfo ba wɔsɛ wayɛ dɛ mekaa na mkyerɛ obinim kasometwerɛ ne bɛyɛ bɔtwerɛ amfo hyia ɛyɛ na yɛto sanfra kewu obi afra ne ntoma mameka da wohunu ne sɛn koraa hwɛ ne yɛsɛ me ɔbra no ka akyi da nkurɔfoɔ bi ne mebɔ sɛ ɛtu pada wɔ me ho naso memuhu da bia mekye a ne nya mu yɛ ɔbrɛfoɔ a babeka dɛdɛ bi yɛ brɛbrɛ bi so yɛ mɛsɛ agorɔ no nie ntɔkwa no nie hwɛ mu na yi ni a wopɛ dak wo nsa wara na nkyerɛ sɛ aburo bi a na bɛtim abu mameka na mekyerɛ wo sɛ meyɛ akasakasa mato me ho afasuo ɛgya fasuo atwa me ho ahyia matamfoɔ mo yɛ kora ɛmfa me ho sɛ wo so wɔ gya bɛne me paa makyerɛ ɔbrɛfoɔ ba wokeka me ho nsɛm a da ɛntimi mfa ma so mu da hwɛ wo nsuo me aka si m'anim ya